Currently in the news, woba Mampɔn a, the big transport unions mmiɛnsa, Protoa, Cooperative, GPRTU, kaa bi ani hɔ a ɛyɛ adwuma akɔ Kumasi as we speak. Station hɔ nyinaa ayɛ empty. Na last Thursday ɛna wɔn kɔyɛɛ meeting a wɔn decide on the fare a wɔn bɛgye. Na specifically na wɔn kyerɛ sɛ Kumasi deɛ no, biribi nti na sɛ nka boro even 20 cedis no. Na ɛnam biribi korɔ no nti no, wɔn bɛ sɛ nka biribi korɔ no nti nka yɛnhwɛ na ɛnɛ 20 cedis ɛwɔ no yɛmfa nyina hɔ. Nti asɛ nyɛ adwuma. Ɛno nti adriverfoɔ no decide sɛ they are not working a akɔyɛ ahometesɛm ateetee a ɛnɛ woba Mampɔn lorry station a, sɛ wo wopɛ car na de akɔ Kumasi a, ɛne agye sɛ bi a wotwa no transit, wokɔsi baabi na watoa so de akɔ baabi. Yɛne Cooperative mpanyinfoɔ, wɔn na wɔwɔ cars dodoɔ paa, ɛdi nkɔmmɔ. Ɛnokorɛ, ɛnɛ mmea mebɛduru ha no na mehu sɛ adabafoɔ no nyinaa obiara sɛ wɔnyɛ adwuma. Na deɛ ama aba no sɛ mmerɛ a baeɛ a sɛ fare no yɛntete soɔ no, yɛne mpanimfoɔ kɔhyia wɔ assembly, ɛne yɛde adesrɛdeɛ to wɔn anim sɛ in fact Mampɔn yɛ fare no wɔ fam. Since a ne yɛwɔ 180 no, na yɛgye yɛtɔ diesel no 50 cedis, ɛna ɛbaa 60, 60 plus, ɛna ɛbaa 20 cedis. Up to now ɛkɔduru 70 plus. Yɛantom da. Baabi baabi bebree toto wɔn fam, but Mampɔn deɛ yɛantom da. 20 no ara na yɛ maintain up to now. Nti wei no baeɛ no na yɛkɔhyia mpanimfoɔ no, yɛgye adesrɛdeɛ to wɔn anim sɛ wɔn ada wɔn ma wɔn yɛ maintain 20 no ara. Na yɛka sɛ yɛte so a, ɛde nsɛm bebree bɛyɛ dɛ ɛbɛba. Ɛna wɔn yɛ sɛ ɛnyɛ afiri aban mu aba deɛ, wɔn ntumi nka ho hwee. Nti ne kyerɛ sɛ ɛno ara na yɛsi yɛfa. Ɛna yɛn nso yɛbaa yɛbɔ yɛ adrabafoɔ no amaneɛ ne ka wurafoɔ no amaneɛ. Nti wɔn yɛ adwuma kakraa na wɔn ahu sɛ ɛno deɛ ɛmmoa wɔn koraa, even ɛmmoa wɔn. Ɛno nti no deɛ wɔn ayɛ no sɛ ɛna ɛnɛ wɔn nyɛ adwuma. Sɛbi yɛni wɔn so tumi bebree. Yɛyɛ tumi sɛ Cooperative yɛwɔ cars bɛyɛ nnan. Ɛno deɛ baa yɛ a yɛma wɔn yɛ dɛ ɛyɛ adwuma no, but individuals ne deɛ yɛntumi mfɔ so wɔn. Yɛ koraa deɛ ɛnyɛ, but ɛnam sɛ yɛyɛ kuo Cooperative no a yɛkuta car nti yɛntumi mma car no nyɛ dɛ nsi hɔ. Ɛno nti mo baeɛ a saa na ɛteɛ. Ɛfare no mo ada wo ma mo nyinaa mo nka bi mmoa yɛn. Na mo ara mo mo wɔ mo nim sɛdeɛ Mampɔn fare sisi teɛ. Yɛntom na fare no nso nyɛ. Ɛna kwan wokɔ a wokɔduru yɛfrɛ no sɛn, baabi te sɛ Mampɔnten kɔ Kumasi nya bi a, one hour, 2 hours na wogyina line mu, wontumi nkɔduru station. Nkurɔfoɔ bi sɛ ɛberɛ a na ntumu ne ba no na ɛwɔ sɛ nka mohwɛ na motum competition ɛna ɛma a moyɛɛ sɛ montum montum. Nti sɛ nɛ akɔ akɔba sɛ ɛwɔ sɛ mote so a, nka monhwɛ deɛ mogyeɛ no a na nka monte so. Nipa wokyɛ o, sɛdeɛ woka no a, ɛnyɛ competition. Yɛ Mampɔnfoɔ ma yɛ adwuma a yɛyɛ a ne ka adwuma. Ɛna yɛn mmaa no nso yɛ mmarima nso adwadie nko ara na wɔn yɛ dɛ wɔn die. Nti yɛyɛ yɛsɛ yɛ nunu yɛn ho asra a ɛmmoa yɛn. Nti yɛboa sɛ Mampɔnman no yɛbɛnya asomdwie ɛwɔ yɛakɔde yɛakɔbɛdie mu so. Ɛnyɛ sɛ 20 no a yɛgye no ɛboa yɛn, ɛmmoa yɛn, but ɛnam sɛ sɛbi yɛ ha no adwuma titiriw biara ni ha no nti no, yɛka sɛ yɛfɔ so bebrebe a, deɛ ɛsɛ wɔkɔ koraa wɔnkɔ na ama asetena nso ayɛ dendenden. Nti na yɛyɛ consider nneɛma bebree. Eti ɛnɛ yi ɛyɛ Kumase deɛ nko ara na ɛnkɔ anaasɛ ada transport wɔn a wɔkɔ ebi akofi ase, wɔn kɔ adidwan ne deɛ ɛka ho no, wɔn nso boɔ no wɔn ate so anaasɛ wɔn nso so deɛ Kumasefoɔ yi kan wɔn nso so gyina hɔ bi? Wɔn ate so sɛ yɛakyake ama obiara sɛ obiara nte so. Nti obiara kɔ ne mmoa no a kɔ no wɔnyɛ dɛn ɔnkɔ. Yɛpɛ sɛ yɛkɔ assembly de kɔto mpanimfoɔ anim na wɔn te yɛn ne wɔn nkɔmmɔ no ase, wɔn boa yɛn na wɔn te ase a yɛbɛkɔ wɔn nyinaa na wɔn aba so. Ɛne deɛ wɔn deɛ wɔn ɛne yɛn deɛ wɔn deɛ wɔn nyina soɔ no. Nti Nyame boa na assembly te aseɛ ma yɛ deɛ a, menim sɛ wɔn nyinaa bɛba abɛyɛ adwuma. Wadaroma, Cooperative sɛ mu kura cars ɛyɛ Kumase adwuma dodoɔ bɛyɛ sɛn? Oh, Cooperative yɛn kuta cars nkwa yɛ cars bɛyɛ 100. Nanso ne nyinaa mu no, passengers foɔ no bi hu ne sɛ wɔn ɛyi a wɔn yɛɛyɛ competition ahodoɔ a ɛwɔ kurom ha ɛka ho bi, na ebi nso koraa kyerɛ sɛ 20 ne deɛ na nka nsɛ hwee. Wɔn mu a wɔn nye ne saa na wɔn ntua. Ɛdwo so last one, ɛdwo so. 17 deɛ ɛnyɛ ɛbi sɛ ha no. Kumasi emu wɔ kakra. Raafo nso ɔmo yɛ six. Nti ka 20 na ɛnsɛ ma yɛ, ɛno mmom bɛboa yɛ. Ɛfisɛ bi asɛ kaa ni hanom yi, ba wobɛfa pragya 40 cedis yɛ, yɛtua 20 cedis na yɛpɛ. Ɛna ɛ taxi nkotoa nso a ɔbɛgye 100 cedis. Nti ɛna yɛpɛ 20 cedis naa. Yɛba ha 6, anɔpa 6. Kaa bi aso wɔnkɔ, ɔnkɔ mma. Yɛba ha 6, anɔpa 6. Sɛ wohwɛ mu a, dum ɛbo ase tum ɛne ma Kumasi to Buase ne Mampɔn no, nka lɔre fare no yɛ pɛ. Nka ayɛ koraa no, nka Mampɔn no yɛ sɛ nka gyina bɛyɛ sɛ 250, ɛna wɔn nso yɛ ya a wɔn yɛ a wɔn ntum. Nti mi deɛ, nka misusu sɛ mpanimfoɔ no nyinaa nhyia na wɔn ntena ase na nka wɔn ne wɔn ntua 20 no ama wɔn no te wɔn ba 17 deɛ a, wɔn bɛbɔ ka. Ɛnyɛ wɔn bɛbɔ ka. Nti sɛ wɔn tua 17 no, wɔn bɛbɔ ka. Nti Mampɔn cooperative foɔ mpanimfoɔ no ɛna ɛyɛ mistake na yɛ sɛ yɛtum wɔn tum na wɔn antum. Nti kɛyɛ sɛ wɔn hwɛ na wɔn gyina 20 cedis ne ma wɔn tumi de kɔ Kumase.